amanfo yansaka yewura Odehye Adumfum ono so eye okuapehene ne mpanyin a wawo ne ho no biako koponkodum ase wabusua no mpanyin baako yewura Sammy-Mfum yebema akwa bade wa ba kuma TV ne kuma meje maso yehu ni asi wo nifamam yakobenkum wonga pusu yen yakọ jase wonga sua yen yebedu hanse a ahade eyedeja dan ye hwanim kwan wa ha ana worhwani akwaso Adonteng mema na Adonteng paso kire se sani otibiara so kwapman niwa na se kuronti yin onu na hwehwe ji sa Adonteng ti ene de Adonteng paso o hia ne wura ma manfo nyina hu se o Adonteng nim ne wura na ne wura nso ye dan anim no ayo to bo jankwasi hwe ji de bepem ro dan bibiara ma ne wura sani etepepebe ene ne wura ro ba Adonteng mem je ne hu abekire abahwe ne ma ne manana ama wonga atofo atwa hia mpon ne ma busia obiara aba asafuru gori chiremuru gori yare da mani adi yare da mani adi asantefo na aka na mamre yanga guaben fo de yaka amani eye omman ne ya ne yare da na di na ya kire wa Adonteng mem sa wo hwa heme ya anananom a wonga twa guri di guma na hu se na bibibesi yo ansa na obekọ no yehu se yakọ nifamam woto pon edi yewura birthday man bifise saabro ko ho na ye na awoda yakọ benkum wonga manosipim yabekọ jansenso a wonga manfonton from aha yende we are anticipating so wabamano apakan na was wa gene de enya menwonwa efisa minim sa Adonteng futumi ya ni obi nye bida woga sa Adonteng a won wo kuro hene ti minim sa wo betuma ya ni obi nye bida nti enya menwonwa sa ne wo ba ya ni obi nye bida wa Adonteng mem ese wo gwori wonim se wonim won amane no woye ni yenso ne yo yabana wase bibi kire yang adwena yabasan aba onchen bia